Battle of Tutu wa Akwamu na ote se no fa obiri yebu a awugo no na wo se oba bidi ade ebra a wo ba no one Okomfo Anokye ne baaye Okomfo Anokye nso de Akwamufo di na chi baaye tete wono nso na Akwamufo ne nim akompa ye ka wo fa dia ne ye ka Akwamufo no ode ne kromufo akwapemfo no nso bi eka no ho eno nti wo baaye no asantefo no eje wo mo feso e wo samre ne kwaman tete no ne mfre kumase na emom ne efre ne kwaman ena baabi a oje Akwamufo ne tenaye no eho ne wo fre no adum eno nti ne baabi e fre ne dum no eya Akwamufo no panyina na woda wona no no edin mekire enum asamoa eno nti udru adum a omo main street no omo fre ho enum asamoa street ai ne ada ne adum eya corruption of name eya de e common no asantefo nim ebi te se kwadwodonko okwa asantefo nim a omo ka no konko omo timi da ne kwadwomenu ko menu edi bi te se akwasi omo nya kusi frim eno nti enum ebeda ne adum a enya ade so nkoma asantefo no omo hina na ohwe wonso eni kumase asafo hene efrise adum eni asafo na ye baabi ana eben Battle of Tutu baaye no one Okomfo Anokye eje sa tumi ni free asafo hene nsem ede ma abantima hene de nti ode ma abantima hene ne se sabi no omo panuanom esremfo no aboa omo ewa akomu bantima area nso no omo betena homo abakosem ni bi kire se bantima eye dagomba kasa aye kire me papa ne de maame abakosem ni bi nso kire se bantima se kire ne bantima eno nti ohina na ohwe omo so ni din ne amankwatia ono nko anu ohina wuwu a Asantehene kwa ne ntoma efiso ye asra hasofo panyini mekire wo general eno nti sa tumi na na ewa asafo no bantima nsem ne bediye na emo masafo be the head of all the warriors ga omo free Akwamu baaye no eno nti besi ne Asantehene tenase a asafo hene ne na Akwamu hene ena kontehene mekire obi akomba obedi animu no oni bantima hene Battle of Tutu baaye no de ma ni free akwapem eba akwama ne se ne wofa wa wuntra eno nti ebra obedru ye no ne wo se otimi tu ankrofo na omukun no wofa ne soka mekire revenge eno nti kun edi kan no mekire ne first war no oni domafo ne kunye sabre no na domafo no etikumase sentreso eno nti odi wo muso nkunim no na wo se omutu free ho ekọ baabi foforo eno hyase ma asumdwe kakra eba na hene anim sabre no no se tutu esua ena Okomfo Anokye nana onyini oyobi nso anana adwemu do tete wono akwapemfo no omunim ebebu mekire proverbs ensagu ani de eka ho omugedi se ugu nsakra na de akwapem kasa ne eka nananom ejene entem so ena nam se na Akwamufo na ne di akwapemfo no so sabre no munti na wasua akon ho nsem ena osa akwatena Denkyira omunim ahenie na omusa anim edwadie efrisa mina castle no na Denkyirafo no ne supply abrofo ne slaves mekire nonkofo gold ene ne eka ho no sa anim de ne no de bra asantefo no abakosem ne bi kire se Okomfo Anokye kankrofo a omunim nyansa ewo wiase we mu mekire one of the wisest people ever lived de di adanse ni